na ampanso maybe yes spiritual searching nipa no so yare na kasa na eya won meka no na enyon na you be fufu adent say na nwa hu say nipa yare one steady no na me hwe ni background so nipa na work na asem no so pa ba kasa no enyon no ene ye ade no sa pepepe mam nipa no ampa so ye hu se nipa no ho ato enti se bo bebo ayen dia ene na nwa anya machine bi na wo ye se be ya ye mfa sika kakra ye de enka ho na wo mfa mbra se na se be try with dream enti last minute na mi se so nwa dani ade no so nwa dani onipa ugusu hu ne enyo no na ye nipa fufu ebinu bebre de biewu me ma we bi mo boda we bi mo ibasa e bi mo wu yo de anim no onye papa wakochi eduro bia say na wo de meko eduro so papa bi ba ne ma wako university graduate or ma 11 ana ne yire ye adwuma wa ye adwuma de ahwe ne yire ne ma asifie ma ne ma na ko university bi no doctors wo wie no wo discan ma wo ma me ana den je rade da sem enye me na me hwe o mko school na me se ma me wo na hwe o mko school usika ma me na ka se ne ma ne se onu na o hwe o mko school enti mo fra ne so no enye ska wo ma me mo ja wo papa ni obedi kra yede ni mo ntube wa etete wontu enne papa ne yare ne na nyina ho ne na ho so ma me no de twitwa nam wo ni kunu nine sunsum enti asema me kan nyina me wo ho spirit say near many be wa ye can ya no na so ya na sunsun no bibi di echi mo o my me ma mu nyina atnas e de ba Mystery TV eso na Mystery TV eso a ye de mo agba no ye wo dwumadi ahodo bebre ye pe say yi e de mam na say de ye ko empanisem etibiemu na mpanisem tibiemu a ye ko ba hu say ye wo kasa no ya na ya ko akoa no ebi so ho a ne ya kana ase ye de try bi so e be fa ebi so nanso ni nyina no ya na ewase senti a me kasa ne say ye akamfo no to me bi wo ho a ye nkasem nanso ye tibia ya fade ene ye ne ye e kasa pa a se wote akankasa se a na wote ase a obehu de na meka nyina sentine se eto no ebu wo ho a obehu se obi kwayi na wafra efom no tuntum eso ye kokko e kasem asem o e ka no e pese kire wo se sa abre no amu ne da so da ho enti wo ba wasede e eso ye no e na eso to aso ebi nso obeduru no na kokko na wase na tuntum wo soro adenti na e pese o kire wo se sa abre no amu ne ya maso enu nti bibi eni wo won se wankana no wankire wo na emu no na fira de ene ne ye no akasem akire wo enu nti se ba mpani nsem a we ena ye ba bebobo ho na ye hwe ne ye hu se aka ne ma ye ka no ya na bebre no eye afade ya hode ene kire enu nti twen ne a wo ba na me na ba be tototo ho no si mebi echi no me no beba it is abrede me twa me ho aba me twa me ho ameba na ne yesa me be di nkomo na me na di nkomo yeah abusia for empanisem edwumadie ewo Mystery TV so na ya baso na ye company nsem a ya na ye pese ye tete no ye niema ye nananom ye no yetimi kyerɛkyerɛ kwase na sɛkyina uhu so bi ye bibia na anya wade foforo na emu no watimi ekuse eye empaninsem na ye wo mu enti so ka kyerɛ sɛ empaninsem a na eya tie empaninsem na no na bema wa hu tete ne nananom ewo a ondi jaaye na emu asa kwasi broni ba ye enti no ya tutu bebre ato agu nanso yeso hwere fi na wokofa ye nchi
nti saa na yɛde mpanisɛm dwumadie ɛba de aba bɛtaa mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛhu sɛ yɛ nananom agya ayɛ biribi na nti sɛ yɛwi afi kora a yɛsa akɔ yɛkyi de akɔ akɔfa saa berɛ deɛ mene Prophet Abednego ɛna asan ahyia wɔ ha prof Eja bema watena ase eja mo ho te sɛ de Awurade ase yo we de yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ we can say ade ne duase ampa na ne duase asa na yɛdi nkɔmmɔ wɔ hɔ na sɛdeɛ mede ka kae no wo sɛ mama atiefoɔ hu sɛ yɛ nananom na wɔne nkasa bebree na emu no wɔn afadeɛ ne yɛ ne yɛ ɛna ɛma yɛhu sɛ yɛyɛ biribi saa aduku a yɛbɔ yi we can say me do esi ba duku na mabɔ no wɔ sɛ me mfie obi a ɔno sɛ me so de amabɔ no so yɛ sɛ bi me mfie ta ne kyerɛ sɛ deɛ wɔbɔ aduku no aka sɛm bi akyerɛ no na ɔno nso abɔ ne deɛ ama ɔde tua ne so ɛka ɛyɛ ɛnɛ asɛm a mene wo ba bɛdi ho nkɔkɔ no yɛka asɛm bi sɛ nimo antimi wa ɛtete wɔ ntoma abɛno kyerɛ yo Awurade Nyankopɔn ade nyina so tumfo yɛ da wase adɔpɔ awie nhyira nka wo din dara amen nyenti a Awurade de saa tetefo nyansa ne nimdie no aka yɛ ho no na yɛpɛ sɛ wiase nso entie na abakɔsɛm bebree a ebi ne sɛ mra Onyankopɔn soma ne dɔba Yesu Kristo wa meka asɛm no straight no de bi kwa de ni nyinaa akwakwai eno ne mpanyinsɛm nti Yesu Kristo asɛm ɔbɛka ni na yɛ mpanyinsɛm so no ɔfrɛ no dade mmebu sɛ wo bebu yo nti Yesu Kristo wa nkasɛm no direct okay no excuse me obu bɛ kyerɛ nneɛma bebree ɔde kwakwai na topic a ɔde abɛ ɛyɛ pa sɛ ni montimu a ɛtete wɔ ntoma ɛna ebe nso ne sɛ okɔ aware a bisa ne nyinaa wɔ ase ɛwɔ senti a yɛbu bɛ nti no kasa ne nyinaa ne tete ne tietia na no na me yɛ adeɛ bi nkurɔfoɔ bi yɛ me bɔne bi na me nso be ho kwan sɛ ankobi yɛ bɔne a metumi kum nyɛ sɛ wɔyɛ deɛ tu anaka na mu wodi ne kum yes ebufu no ba me yɛ mama mo proud sisi a sɛ me wɔ nkrɔ me na na asɛm wɔ kan na wɔde yɛsisi wɔ sɛ ebufu ɛte sɛ adamotie bi mo bufu a ɛte sɛ ɛte sɛ wabɔda papa sɛ nyɛma bebree enti da kro na ebia ne nyenti a ekoba sa nkrofo bi no mo bai sɛ wo mo brother bi yare na ohia mo adedende won so oni sika ɛna satam Jesus pese yɛ TV ni radio yi ɛna also one brother na juma o abruchira oya sɛ ne fufu afrato mo ɛna oni sika dia yɛ bɛboa ya na ɔno so waboa bibi tuaka na ampanso mebe ye spiritual search nipa no so yare na kasa na eya won me kan na enyon na yobi fufu adent say na won hu say nipa yare won steady no na me hwe ni background so nipa na work na asem no so pa ba kasa no enyon no ene ye ade no sa pepepe ma nipa no ampa so ye hu se nipa no ho ato enti se bo bebo ayen dia ene na nwa anya machine bi na wo ye se be ya ye mfa sika kakra ye de enka ho na wo mfa mbra se na se bi twa wudrim enti last minute na mi se so nwa dani ade no so nwa dani onipa ugusu hu na enyo na ye nipa fofo ebinom bebre de biewu me ma we bi mo boda we bi mo ibasa ebinom ewu yo di anim no onye papa wakochi eduro bia
say na wo de me ko aduro so wo papa ni nyina achi no asa obi ya wa mo o do ko aduro wo ba bia ebufu no e ba ne no ena gya ne so menkum nipa e wo mo say wo de ama me ekuta papa ne boni na ti metumi kum metumi nyane metumi ye bibia enti asemo a etwa to ne se ni a obedua e na obedwa na se no mentumi wa etete wonto ene che se de kodi a wo ye me no entumi menti ene be fa me sika ko se wo di sika na hwe no ana anya ne sa yes sick my boka wo di sika na hwe no afro yare fo yo na ne hoto no wie ye no so no o se ne won so ko be se che se wo pe wa ye wo boni na entumi wa na ko fa ni etete wontuma enti boni a wo pa ye me no entumi mu no eno ho ne mesika ka me ye de me boy no and I still don't hear say some banti say ye kan ni mono a ni mono ye de ni mo ye musu nti say musu entumi wa e ka wo bribi untuma e ka ho niama untuma onipadua okra osika oyire umba o bribiara ebe ho ni mo se musu no entumi wa etete untuma ye bribiara wani onya unshira oka oyire o bribiara se ebe entuma so ye entuma wani onyam ade bia kata wo ho wo japadi bribiara ene ye twaliti ase entuma se numo entumi wa ni mo ye sunsun bone ni mo ye oha musu obre amane petuwo a obi atu se enyawo ndi se enyawo a etete wontuma wo adibia kata hontwa ho ahia ebene abakosem ne yem papa bo friend no Job eba ise obosa ko biso Yakobon se ade na wo hira no na papa enye hira ntina osumwa na eno so Job do ni papa eno so esa de ni papa dia ene jana na men chen kaka na men yen hwe so besum wo awrade a awrade se kwan na ho wo ye na kum ne ma ne japade ne niema nyina ma ne yirim poka se ai Job onya o Yakobon ya no na yenko no so kwase adudunto ne mra ho kire bae mra ye dide ne de waniji na ho kire na bade a o se nye no ma ekoya ka ne nipadua ni mo ntumi wa etete wontoma na japade nyina ko ka ne nipadua wontoma enti ye obribi na ntumi wa ade bia ben bia wo problem etime faso ne ben wo bia ne etime faso esaneti oba be ko university ebe du ko onye ska kwa na hwe no that's ade bi ye take wo ye nya wa na wo bo nsano papa bi ba ne ma wako university graduate or ma 11 ana ne yire ye adwuma wa ye adwuma de ahwe ne yire ne ma asifie ma ne ma na ko university bi me doctors wo wie no wo discan ma wo ma me ana de nterade da asem enye me na me hwe o mko school na me se ma me o na hwe o mko school usika ma me na ka se ne ma ne se onu na o hwe o mko school enti mo fra ne so no enye sika wo ma me mo ja wo papa ni obedi kra yede ni mo ntumi wa etete wo enne papa ne yare ne na nyina ho ne na ho nso ma me no de twitwa nam wo ni kunu nan sunsum ai ena ne nan ahohono enti ni mo entumi wa etete ontuma wani onyam onipadua okra ade biara eboa wo esum ekata wo etwa wo hia sadina nkanwa eka wo bribiara ento mabe basabasa wo ejimifo asodi o me bribiara eyade a wo ye wo nentimi wo no nakofa
we didn't board yet. We didn't catch we be in your wound and show. Yenya na ye to ade no a na kwati enka wo etete wo ntuma oyere wankasa woni badua yare ohaw obra amane biribiara ompe wo wabra bomu na beka anti bebre nimu se ohaw na wa afemu no ne ba na wa wo na da cho be doctor awa be hwe wo enu ntina wo faso how na se so ba ni ya na okoja na wo be hwe na ka se me bani ana me boa ni amana anye ye ya mana ye ndi hina ntina oba na ye wo antino dentina oyere aya so ni na wa man ho ko akọ fa feku akọje beye ni ade wo se wa hwe ni no ni mo na ntomi o ni mo susumbo ni no owo na wo hwehwa ma o no we nya ni nti we to be who up to now that so ti asidi a wo be fa oyire o ma so obu so obri biara ni mo ntomi wo a atete wo ntuma anti Adam no wo ni so wo Adam so a wo nya no nti wo kofa ahina so ni yiri so na ben no Adam ni yiri na ben no enti wo ni so wo Adam ho director wo nya no te so fa ni yiri so na ni yiri ni di no o sa de ni edo mikrojidi wo mi ko nya meka to say endi na so obani titi na hina so e ko fa ni yiri so so mboni owu oha obre amanen ko fa ni yiri so ni mo antumi wa etete wo ntuma abusiafo twi na ye ya de sa no twi ne ye dandan no ama motimi ate emu ensem no se ne be ya adaache se wonam baabi na obi ebu beyi a na wahu se na ti ana ukoto tibie bi mu a na wo bu bena na chese wote ase de enti a wo bu saa ebe no enti na prof ede na dandan ne be ye nan ato ade amamu se ni mo ntimi wa tete wontuma no wontuma na nya ntuma efra wo na emu no wagya pade ne eme bi ebe wo ema wo ye bo odin se kwasi mensa no ye wo ne eme bi ebe wo a eye ma odin kwasi mensa no ejina na ye to ade na bo na wo nso wo twe wo no de o nso se ma twe wo abesene ko enye se abesene ko na emu ne edi akire no esoso kora che senkade no ba be wo ana ode ade no sa papa ye onkofo bi obebi adwuma obi adwuma na wo pese wo go adwuma na enye yi a na fe de akọ adwuma enkwada ne so ya won ka se wo twom ho ko se na adwuma be de ebe kofi oba ye adwuma no ohe baabi yes na se wo ne ye hwehwe wo ye nyawo na ye to no e to fa mo enti mpefo bu be se ye di ye wo na ye wo yawa ye nja wo ye se wo hu se ye wo ya nti e so di bika enti wo so se hu se sa di ye bai e ye biribinti na biribi ne wonti te se wo soro wo wo se ya adwene emundo abibifo adwene emundo na nsana obenya adwene emundo this okuta the excellence spirit of wisdom Belteshazzar, Shadrach, Meshach, and Abednego, Daniel Mukuta, and no see another spirit, maybe sir. And tell someone making a new home spirit. Just say, near many people, ye come yano, now so ya nesu you be immediate. More so on Tiasia. Also, do what Osi Suno was started Bobra, Edma fine, year fine, ever do with Nedma Bassa, Nankasa Yare, Nere, hey, ne my dino, where I say. On tiase on so da so tiase na bra boy basa on tiase e no sorry so wo hwe nkire ni so sorry because on tie ade na say na hare bi ebetimi abase onu obi koye bibi na ebi asisi abam be ya na ne wi afini very good yes asisi abam no say utumi koye bibi na sa bibi ehun nsusu aso be ha yo abusiafo ye mpaninsem
na ye hwe no o se mpeninsem o se eye ti mpeninsem no na ye keka no ha e de mamo no se ye nananom e de bi jaaye na se ne ye bu ye ne egusu nti ye kɔ ne akɔ akɔsesa e na daache etimi aboaye e wo ye kasa mu empo ene biribia e se wo bu saa ben edi say ni mo ntimi wa tete wo ntuma no edu saa bre na bre be mu ni bebu be mo ebi ni say asana ni mo no entumi wo ewo enam biribi so ni enam so no say nya wo bedua ena wo betwa enti wo dua papa wo betwa papa wo dua bone a wo betwa bone enti ni mo no nya wo dua no ena wo betwa na nya wo betwa no ebia na ye nimo na nimo no wo ni obi aye adwuma wakosisi no wabokron no waye the love kama na wodua wo betwa enti se nimo no eba na ne wodua or the brew na wo ankanwa wontuma wo brebia wo hu bia ese no se wo nyansa wo nimde enti ade na eba no wo de nyansa ayese emfa utire ho nko mo na ekro no echiwade ana echi ne ma no eye wo ho ne ma na eba be se yes entumi wo entu biribiara o hu kwan se otaka wo biribiara ise wo bibia ne wo komu a efofofo ma mo enti se ye papa ena wo ye ya papa no be sane wo ne wo ma ne wasefu nyina enti se ni mo ntumi wa etete wo ntuma no eye bone a wo dua no na eba wo so ne enka wankasa ebini ye papa bi wo friend no David okofa wo yiri bebere ene okofa obeyire anka na nkasa na sefu twai ono wo yire no bebere no yo obeyire ba ko pe no osankofa abakosem no ya enti se papa no odua ya obetwa papa ama ne mane so very good na bebere nim wo kwaso ne keke empanyimfo ne ahemfo ne ade nyina wonim se eyade bia ewo ho enti mpanyinsem ya tie mpanyinsem no asene ne se ni mo ntumi wa etete wontuma enti se ye papa na wodua ya papa no ankawo ba ankawo enea ebeka wo madache onananom enti tumia memedi ya adwuma ese minim baby efia abedumeso enu na ehira mi enti se tumi no ni mono eye tumi boni a efiwe a nka ehira wo misisa dabi se amba se daachi mpogu ni ho a o ma basefo ni nyina ti se numo entumi wa etete wontuma enti sa antete wontuma dia ne be hira wontuma ama wontuma na doso wontuma doso enti obi aba wonchen kro benye nsu anom obenye biribi edi onye tumpan kware enti na ene na etisadia ene na yenye papa yenria papa ne yetwa papa na daachi aboa ye ma wendi nnekura uchira umma wasefo bedi enti bra ye bra nyamane ekoso nyina efisa nia obedua no ena obetwa na senimo no entumi wa etete wontuma enye ntuma efra debi eye weja pade ohun bribia na mo niema ma wabusua enyina aka enti se eye papa nso a yo ohun na mo niema na wabusua nyina won bedi de won kwa denyida mu abusuafo sima ka kire mo se ye twi no e wo sania ye kano a na amafo mo te ase na nso no ne metimi aka ne se nya mo mfom so a se wo ka asem kire obi a wo bi se anse he na hotena wo so na mo wakura ase ekura ase ne kire se otie onanano mo a nti wo ka asem no a na ode so akatua ama one a ese se esi asem no enso
na wɔn a bɛtena akuro kɛse mu de yɛto saa na ebiri nyinaa to gu yɛ nti wɔka asɛm no obi asɛ ɛde asɛm na wɔka yɛ ne kyerɛ sɛ asɛm a wɔka yɛ fiti ne soro kɔsi na ɛfam nyinaa ɔnte ase nti sɛ yɛbu bɛɛ kyerɛ ne sɛ ne mu antimi wɔtete ntoma a bɛka sɛ na medeɛ ne mmɔre koraa yɛ dɛn na bɛntoma deɛ bɛyɛ dɛn na mo na ɔde ɛsi hɔ saa nso ɛnyɛ saa ɛbɛyɛ sɛ ɛba mo nti nea yɛpɛɛ sɛ yɛde fa saa dwumadie so ne sɛ yɛbɛma mate aseɛ wɔ nneɛma bi ho na sɛ wobu bɛ no a na wankasa wogye tum sɛ baa wobu no beaeɛ ne tebea a wawura mu no wobu bɛ no a ɛyɛ pɛpɛɛpɛ ɛno ɛne yɛpɛɛ sɛ yɛde ɛbɛboa mo na yɛbɛsɔre so yi na wɔtwe deɛ a yɛbɛka no yɛse meda ase eku ne dɔntɔ na wɔhwɛ bɛba no yɛbɛhwɛ meda ase eku ne dɔntɔ da ase ekuro ntɔ adɛnti na yɛbu saa bɛ no adɛnti na yɛsɛ ɛba right amen abusuafoɔ mpanin nsɛm no yɛde mu bɛsi ha ɛgya brifani bɛda prophet nso ase sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ mu na wɔhwɛ bɛba no egya no yɛbɛsan asɔre sɛ deɛ nnɛ yɛsɔɔ no yɛda mo ase